Yes, sir. Say, a man of Baba. Sabi, all Bama, you know, and fast. What did you have? Say, Obi time, the chief. See, any, I said, being, yes, here, you knew the airport. See, what baby, the best said, yeah, every son. Yo, Etiman Chamel. Which atom paying away to memoir. Say, you do her. Maybe if you back or come to the bedria some dream. Now, who you are, name your bonnet, was a bonnet cry, crim. This are dong nebri, a nibrism, a yow. Actually, I'm mystery. From a bonny bee above 30 men. What's a yeura? Okuapehene in eura. Otiman of Asi, Gyasehene of Akyem or see a day because you go for to see a beer. On no two nedom. As some from a bee, a bo, a 30 man. Or deshi, or berema. Ah, or any dim precope. Of running Tamao tinting. But Chanania Shebang, Okokwan sang on sang baby you. And oh, two Nichiame. Two, Akuapem Asona Akyempemhene. Asona Akyempemhene. Eko Okuapemanga.
asona na ɛwɔ wɔn asonafo na wɔdi Okuapem so otu na Akyempem so megyina na nan na ɔde hye ati Gyasehene ɛna ɔrekɔ kwansan ɔde hye pɔn enye guankuto ɛne de hye prɛko pɛ na Akyem yɛ Okuapem de yɛkɔ ha ya yɛnkyɛ enye funu bom die didi a yɛmfom wosi wodidi a wɔfom yɛde yɛmfom enye funu da bom yɛdidi a yɛmfom yɛtutu anoma a yɛnkyɛ sɛ mframa bɔne bi abɔ afa odupɔn bi atutu biribi asi ɔkɔbɛn ne birisi ɛretwam ɛnam mfraba mu ɛnam baabiara ti yɛnwura Okuapem nwura so wohu yɛn wɔ ha na yɛ asɛm kɛse asi wɔ atima mu a mframa abɔ afa atima mu a menkansuro asi ne ti ase wɔ atima mu ha ɛno ti ne yɛnwura kɛnsu yɔbere Okuapehene osubro na wahoɔfɛ duru woyi ne bi ma oyi ba Okuapehene Okuapem nyina wura hu yɛn wa na Okuapem nyina wura sa asɛm kɛse asi wɔ fidua mu yi ɛna asɛm ti yɛmra ne yɛn ne abusua ne mpɛn mɛka mom na ne de hye no yɛn kura na akyi kura ti hu yɛn wa ha na yɛn anante sɛ akura yɛ mama kwaba yo atiano ye gusu dina ho eti ama na to no se wote ye no mu ende me ba betu aya papa bibia na ne Gyasehene ne nesu ye ben ma wi akwa etu pa no ya na chi ma ni hwe chire kama atini ni de ye na frama no bofa ye mo na no so mo waso asi na che se won trase na Akyempem mu ahemfo mo waso ti Akuapem ni Akyempem mu ano ma ahemfo ni na so ti se be ma wi akwako ejias frama bone abafa na so ti yansisi ene ma na ma so ti ene yeguso ene ye sheda no ene ne da eja ye papa no chi ti yeguso ana akura mo di abofa mu amode betu ye te mo ba ya enye na ne Gyasehene samo amoti ne nkra fan from mo ba ye no so ana yeguso di road ma ya amode betu te mo ba ya ye mana na kwa ba yo eti manchia me ho beti na tu eti mpɛn esa dong ne biri yɛnwura ɔsɛ dɛ ɛkɔsi egu tu na asona Akyempem so megyina no sɛ ne yɛdi kan yɛma yɛn nyinaa yɛn ho hyɛden na ɔmammo no yɔ ɔdamaso damase papaapa sɛ ɔde hye pɔn sɛ etutu na akɔfra de kɔkyerɛ mpɛhin otwa na ni hwɛ ban ɔkɔ ansa na mo ayɛ ntoto ipa na nhyehyɛ ipa ɛde asiesie na akyi na nnɛ ne da yɛregya no kwan adamase ɔmammo no yɔ yɛma yɛn nyinaa yɛn ho hyɛ yo akrasi ni o beti ama to akrasi se si ebe ba na kwa ba asane ebe ma na kwa ba tu na na mo firi ha na obedu ma ye timi hwa na na sa na ne na so futuro no ya hwe kutensan kese yi ensi tiane so na efe wo horo ne na ase asane ye wi a tantu mi Ananom na yesempa said omuka ase kwanda yo what's your man masu
Na akurasi no ho. Iti ma to akurasi. Se de na nanom kasa se. Ase e bese. Ye de ensa to sayem. Wia amani bi ese fata. Yes. Nana se kwanda. Semijina ha. Ina no reka sei. Kensi obre. Okuapehene. Osubro ni wa ho fedru. Oyi ni bima, oyuba. Ananso Akuapem. Okuapehene. Ochihini wafase nimpom. Otu no Okuapehene. Mokokun edi nkunim mojo Okuapehene menne ono Okuapehene. Intire yina hai. Osiade tu nimpein na najechi enti otoso abien Akuapem Asona Akyempem yeka asona Okuapehene ma na ade won wo se ni ade won no odi enya ne okom den yeka Okuapehene asona fo na won tise na yewura osiade akwasi akufo otoso abiesa kensi obere Okuapehene osukuru no wa ho fedru ananso Akuapem
we ni bima oyuba Asona Akyempem eto ntesu pabi eto na enu so meka nkyere etiman yetimpan Akyempem Asona Akyempem Nana Gyachie nti otoso abien o se ni wuresi on kanjire busua si ono de fia enedim on monsa ne motua busua to ose ade si ye dikan okura ne snap pentu nsi busua nsem nsi akyame nsem ne koka busua pen nsa ne nke timpen nsa na ma ni pa biara woreye na bema akura Gyase na kwantu otui ayejojo no wonfanye enu etino na ebusua to sika pore kan sika ni mu 20 million ene sika 2,000 Ghana cedi na kan ansa na betumi akan se sika je onya by day fo be yadu no na wabo kusada de sen be yadu ansa na wetumi akan se sika yi Tiengura osi ade ayo soma Akyempem Asona Akyempem Okuapem eye Nana Gyachie nti na so begina ha na amane ne begina ha wanya bone kura wanya bitem ya kura di fe wa ya shi wanya na mwatu yen si amra na me afase there pata ese entama ti e ba na begina ha asidana de ma da wase bi So Uobi
Masanga baby. Sadungi nebri obiribiri gusubiri na osi yedi adwene de achia yebehwe wasuo fra na menso me ye me baby si enya hwe na ompra ba na otete wo shirt esa de se wodo ne ma menti odi ngo ye wo shirt wo so is all right no say shirt asemu ye ga asemu a asem kese na wosu kura wojahem sa dong ne biri Okuapehene sa dong mi keso Okuapehene na onu anotie yi sasa na achampoma na edi nanim na onu ya na asuna champem yaka suna Okuapehene ma won Okuapehene wo di asuna champem ejina na eja nan mu hadia na Okuapehene nkasa no tie yi sa dong ne biri ozo wi agusoreto ereko na atoyim enunti nana jechi enti otoso ebien Akuapem Asona Akyempem sa na okasa ni oso dana no nyina ase na mo dwumadi ani wurade hye ne nsa na nya baako enunti obepejaw na mpanyin atumi apejaw bi ni pejaw a eno nkyerɛ sɛ yi na egu enwu ye yɛn akura yɛn fa ne kɔ kwansan ye ɛsɛ wo gya no kura eno nti mpanyin be pejaw eno nti obi a ne biribi na yɛn ɔfa nto ye ɛnkyɛ kura na na gyeti enti Asona Akyempem mo be pejaw na mpanyin pejaw wɔde ne ma ne ani di sɛ no obi a sɔre gina hɔ sɛ bi o sɔre Yeah.